Nyamsum wani da so ade ani je bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Sompa FM Sompa ba ebe sunima Fawa fide no to Sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu huarada efisa gudie mu nsemo ubenya aberabum mu nsemo ubenya nyamsum mu nsem ubenya anijie mu nsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa di bravo ubenya ni nyina Sompa TV yabana papini su Sompa die ema ke fiapa Sompa TV suni yada wase ama wadwo anwumere wote yenka Sompa 93.1 FM ewo Kumase enu achi Sompa 98.9 omonsoso ekurem ewo bono ena afenso hafo ene ne mpotam honom wo kota chiman ene ne mpotam ne nkranza nso a eno soso eye Sompa 90.7 anwumere ba bia wo bia no yada wase na ya ma wadwo ensam no doso yenua bema erekanan ene si anamu ewo Enfimfri mantamu na anwumre yi wato yankra se abambofo ayere enkofo bi na ekoba ne sen yede mu asem ebrao mobeka na mu asane nso a na no fiada no Kumase Metropolitan Assembly mpanifo ede kokobo bi ebai efa kasa kese ya beyi niema ewo kejetia ene ne nkeka ho no na omo frɛ wo mo ekosi san yenua be ma kwa me retu ede nsam no nkyerɛkyerɛ mu nyina nso so ebebre yen abronye okɔbro mantam no ho no mu a ode ne hene se dwamtrani ede ma NPP amanyoku no wone ensamtrofo edi enkomobi na akansam bi afa wone a wopese okura franka ede ma NPP amanyoku no wode atudwa ya wo kyerɛ sɛ onyame ye wadom na ɔbɔwo a ɔma wadwen ene nyansa ade bi wo ho no mu a ɛwɔ sɛ wo ye ede ka ho sɔfo pani bi ena de afuto ne saa kwankyere wei ema wiase ene adasa nyina abusua ene agokansie mu nsɛm anwumre ya Chelsea the Blues ya ne West Ham United game no yabɔ na ekosi sɛn ensɛm no pii ka ho na anwumre yi nana kwabena kɛse magye akunwa mede ebra wafe yɛn hyɛ nsɛm no ase yanua bema Eric Anai enesi anam ewo mfimfiri mantamu na ye kɔ no hɔ na wode asɛm nkyerɛmu ade ma etere sɛ yanenteɛ sɛ bambɔfo ye wɔ mfimfiri mantamu ayere enkɔfo bi yesusu sɛ kronobɔ bi akɔso no wonim hu bi na yenkotie ne nsɛm a wode brand Eric Madwe mejo so kɔbna na wapo mu te sɛn na me adaro mo de achen ya so enko de di afe ede nyame ase papa boye nkɔma wo na wo si anam wɔ mfimfiri mantamu de na ɛkɔso me da se kɔbna ade na ɔtwe mu ana yensa ɛkan ɛsɛ oba bepie mu mfimfiri mantamu a bia yɛ fɛ no asimfosu car bia eno trailer bi anasa truck bi ono efiri asimfosu ana odi nani kyeremu ɛwɔ nkranpumpuni mantamu na car no registration number GW 993-W na ade a aposifo ensa aka saa car ya driver no otimo ne nkofo miensa mienu eka no ho omo ye miensa ma branch ya friend set ye bo a ono driver na okura saa hyen no sanso ana smiler aho ono obo aposifo nkyeremu ese ono house boy sanso ana Eliasu Abubakar la ono mehwemu kyeremu a ono Ghana National Ambulance Service ana edwuma na arehosem ne se kobna saa Eliasu Abubakar ya ono ene Ghana National Ambulance Service na edwuma ono ana yenka se oye gangali asane Kumase ye kano no ono gang leader oka san konfum yonu ba kye ho se tampe ho ma omo ehwe se ade a fertilizer
abanya krase yemfama ye papa ene enuanu makuafo na nka omfa mpeti omukoku so na koku ne enso akese na Ghana nso yenso enye mu mfaso no ene koku a mfonya mesoma ba ya megide mi yese etwagu e wo Sompa TV so tese na enya asem ketu akora koku bebrebe anana omo apaki edegu kan ma ya de a aposifo ensa eka safila na ne omokoto pempim e wo asemfo so ene omonsa aka omoboa ma nhwehwemu akoso na koku a omo ensa ka Africa no no koko ahoden fertilizer no ma ahodo mako miensa koko ahoden fertilizer na ebi kan sanso ana koko eduane sanso ana koko nti ni nyina fertilizers a omo nsaka edi free kan ma fertilizer na egum no you say 250 bucks ana fertilizer egum ne no aposifo ensa kan omo ache sankofo koi ya ene omohwe ema nhwemu mapa akoso na saa asemi ba yi ana yedane ye ho se ade akwani panyi a ono ewo mfimfim mantem hanom ne din ene nana kwesifori yenhwe na Sompa kase ye ne no eni nkomo na yenhwe asem ne pumasibire pa na nkomo twetwe ne musei ana nana kwesifori a oba bepem mfimfim mantem ono ye chief farmer no ode to Sompa kase ne ya chi akobia or the cocoa transaction, cocoa fertilizer, a transaction or a single so. If you know opposite behind Church of Christ or Masorodine, you see your friend body or no now or your national ambulance driver or what then they call a sign off. Until when the VNI people, no security agencies, no more and for more to track no, na towing car be a team towing car be back no, and no more causing no. Anti towing car nantimi antwe no mkope piloda ana betwen nti ona me call na no kore ana jom de call police station anti se mutie no kore for but now no they transfer the case oni body no o match no ache truck no driver no any body no na kola o ni fi ha ne ye transaction no nti omo de omo nyina call Accra nya no cooperative fo ho pharmacy bi obobo nkro bi womo ka say what they call benuye so na kamsi ho ene wo se okonya na okofa ya wo de baba nya true on kan no kroba the fertilizer is $250. Eric no opa akobna nti no we ni nsema na kwesifori a ono wa be 5 months anu ma oye ekuafo panyi no ono ede to Sompa kase anim na yenyina saa asem yi so na kobna yemfa ebo baako enkum no ma mienu mfimfi mantem hanu yanso ade na otwe mu oba bepie mu ewo bia ye fe na ayenso do a no ewo commander edna eguafo abrem mfimfi mantem hanu no ade a ehon nso ene etimemufo omo honom na otwe wi omo eda sorry na ese ayemuhyehye ene benabo ne nei no omo kiremu a omo kro mu nsem achechede no kra na ase ana omo de ma ade a dumja adwuma omo ewo mfimfi mantem titiriu ene commander ni nyina ene se omo da sorry da no eye ya wada no na ese ohwe ka tintintin bi ya eno ekura eye gas yi na nya asem keto akwa akobno mu kiremu a ene omo yemhye omo yie pa na omo nim se ade a pieti na esi wo hono mu a ene car ana ekura enwoma ibi eblasti yi na omunim se no bi ana ebesi car tintintin bi no ne registration number ayensa ekan ye no AS 767-23 ade na ovie officer we free ne kwan mu kura wachia ababehye omo ehonom a ese kromo onom edan wo honom ne timemfo ni nyina adwane gya car no honom ni nyina nse no musuo ese car na eja betumenti ano papa na ene ne mobo dumje adwuma ko no mobo omo abomani omo dimika enso ebabe yi ehye ne fluent ne no ade a omo echirema omo ni age ni nyina ne se anka apieti nyoma anka ekoso no nke bi be koso ne mpo no ade a ansa na fire service for ne ba honom kwa kobna na ade a okukopie mu ekura eben honom a efro dompo ase no na ade a accident nchirite esia jese no kura huhuboa no na omo ensoso anu wie ya ne no nka ade anka car tintin bi man diesel bi nka ono nso di na esan ba be san omo eja ato ne mum no fa edumje adwuma ekro no omo timi abo omo aba be twika ne fro nei no omo a dodo omo temu dwane fri kro mo no nyina no omo sanso aba omo be ko omo nyuma so omo do efuo ne omo ye nyuma no nei no
almost so common you must and so any some back when you see 15 months man acquire atadia yenina ye become now mo any adwuma yenua bema Erika Nine yamane bofo ye won fimfiri mantemu na yete ne nkan na ye fimfiri mantemu a ye ba Asante manten kropon Kumasi mu na yakọ yenua bema Kwame Redu ho se mo ba kai na mo ahye nso a na anu fiada no na Kumasi Metropolitan Assembly ede kokobọ krata ye twato okra ede ba ebonte so ni nyina etre se mo a mo twika asakese se bia mo de anwa mo de dian se bia adua anasa de bia ya wo de firi se bia temawo wo de firi hene na eba hene na wo de beduru Kumasi nko ade a ebra so se saa kaase abu sa no pa bia wo na madum pampa so ne mpotamu a na ejejira ho no Kumasi Metropolitan Assembly mpanifo tere se wo meyi wo mo nyina de afiri ho na nyame ya adom a ekyena da na esase na ensam no ebra ye hyase no anopa no wote se Kwame Redu wodi akira firi na no ada ya wura Randy Rosen se obafre wo mu na yatie nia ebekwa akosie Kwame Redu bra wo frɛ wo mu no okoho binti yenko na yenko tie ensam pote a wode ma enua Kwame Redu Kwame majoe Madu so akwamna na wapom te sen Nyankopa de me ho pa ene nyame ase na no wokɔ ye wura Randy Rosen ensam be no wode ma yenuanom ene asankafo yi Kwamna me ne wase se de wedi kan awa hu se de atra atiefu nyina no be ne kakrani na keme ni che Kumasi Metropolitan Assembly ade nsem bia ba batu bia efa emompe so aya na bo peso wo kegetia afiadum ene ne nkwado a efa bi eye adrabafo a wona ankasa de omope ati station ahodo bi ebi nso so ho no nso a station na omate no mani su de omade ye se na nso uhwe keme nhihye mu a nete se mfa omkwam kra eno nso so ka ho a afi wo ba edum nso nkwado no asenkafo a wo nso so anema ahodo ti se make esichire ene fi adwuma titi saa nyina de bre agedifo omo Kumasi edum no wo mo nso bra omo de ba omo beyi omo nyama di free kai mu di ma agedifo no ansa no mo free ho akọ no time a omo weti ho nyina ya de a keme e de ba betu gese kwa bia so no obehwe no yi omo nyina fi krom ama krom ada ho san se ya ne ha de kakra enti ko na e ba sa no ye di akira na anu fia de yi twato kra de se omode kokobo twato de ba ye no enam so ema ya tweben yewa working brown na ye kemi ka akobodi hu ensem so no na eda no wo ho na oni ye di nkomo no chemo je se sa be de ya de ampenifo ana senkafo ni bi ho no a omode enkata afudo bi ade aba ade abre mayor se onhwema wo mensan se omani so ne de nkebia ba bi o ma titi shenjia bia de nkaba bo wo mu nanso so no se dia kira putupuru wode force eba wo mu so de ebe ya ontieti break kakra enfa mo na wonhwe nkata mu na ono mu enka ensem na ba kwa na mienu kwabla ni na chi no ye wa we kire mu se sabe de enforcement ya omo be ye na fi kira kon de nya de a omo atwe to ho omo be ko so aye nemu mu de won ba ko ni se nkata ahodo a senkafo ni wana wode titi kura ahodo birum edi sankata na bla meyo no nyame ya adoma ekira obetena se ne wahwe na fi wafre wo mu so etisa na fi wo mu edi nkomo kura etwato kura eni ti no wo mu a ohyere da wo mu so de kobenya de a wagya obachi di kura nti nyame ya adoma ekira fi pragraso ni ho ahwa mu nyina ko nyina ne de kreme beti esikom na fi wapam wona wo genyira kwa ho wabra enfam no wo di wo mu nyina de fi ho na kobra na no bra ni asenkafo ni bi edi nkomo no omo akire ohawa ade bre wo mu na yenko ti se dia omo so de omo hawo bi ade to yenim yo yenko na yenko ti se dia ebra Kwame Redu ene asankafo no edi enkomo no ensemo a wode to Kwame Redu anim fa se dia empanifo asi gyaye no ho sei na wode ma Kwame senka enra mtimi yini ma mentimi anasai this oye wi ansa no be yini ma no ebi wantimi anyini ma no so a store near demolition be anim so hin na wako parking ade ahia ma ba be yi and see problem so those so mutimi boy na mo stand the time na kakra ma yi because ka adwuma de bibi me di frakra na eba ade be Kumasi so me bedru bo ankra na me ko ba paye and me change it time we na bo na me ntimi makrum it was me ko pe ho ba bi jantimi gina bo ankra ho ma chi na me ba so na say ma bedu na ka chem say time aso ma ye nyini ma na e problem ma ye tere do mo hwe no mo nya hu bibi ma ye na na frama ta da bi de no ma baba ya no mo ma up to 9 o'clock
ɛno de nkɛbɛboa ɛna ɛbɛtumi abantam na ka sɛ moma up to 9 dia me fi sɛ nkɛbɛboa yɛne mo ne kɛm nyinaa ne mo me 6 pa dia no kure ni ebi ana akora wanya ba bia ampake no ai wadwene sɛ obɛba homache pa so tia tia ne sɛ mi ba be duru ana na abɔ sɛ 3:30 ɛso wo ho ba bia mi nyaa ma me no wa no ɔso wɔ me nyimfiri wɔ okay ɛno nti me ma ɛn sɛ mo betimi dia kai bɛ hyerɛ mo yɛn mo na yɛ adwuma no ka ba 9 o'clock dia ɛna 9 no dia mo mamra ni yɛ adwuma dia ɛno ano no hyerɛ mo ka betimi ayɛ saa ma dia me mo dia ka ma ne bɛgye ho moi because adekodia me ka say moi no say a friend say ni bande ni ma fitama ɛna ɛba akra obaba obetu afiri ho obedu ano saa na anɔpa ni nyinaa amanfo yɛ adwuma ɔmo ton ade wotum bɛpaka wɔ ha nti mo ɛbɛboa na sɛ anadwo na botum abɛda ha na anɔpa no ayi na anɔpa bɛ yi a ɛsɛ bɛsɛ from 9 to 10 no sɛ no satam na yɛtum bɛpaka nneɛma no yi no ɛna gye sɛ ɛbɛboa de a na sɛ ɔmo a ɔmo ha no obi anfa ne warehouse nkɔ baabi no nkɔ yi hɔ na abusua wei ɛyɛ asankafoɔ no nsɛm a wɔde ma yɛnua bɛma Kwame Wiretu na yɛkɔ yɛnim ɛwɔ nsɛm foforɔ mu a na yɛkɔ NPP amanyo ekunum buru mantam no mu dwamtrani ɛde ma NPP amanyo ekunum no ɛyɛ yɛwura Kwame Bafo ɔbɔnomrane abronye wɔno na ɛkasa yi na anwumre Kwame Bafo ɛde krata aba mmɔnten so Kwame Bafo asɛm a wɔka nyinaa kyerɛ sɛ wei ɛyɛ krata wɔpɛsɛ wiase ne amansa nyinaa ɛtibi ɛkyerɛ sɛ special delegate conference abɛkɔ so no watwe ne ho ɛde afiri mu na ɛyɛ BB wɔse saa krata yi a wɔde aba abɔnten so ɔnam so mansɛm trɔfo so yɛn so yɛnsa aka bie no emu asɛm ɛna ɔkenkan wɔkyerɛ sɛ wɔno Kwame Bafo ya wɔno yɛ bono mantamu dwamtrani ɛde ma NPP amanyɔkuo no wɔtwe ne ho ade afiri special delegate conference a ɛbɛkɔ so no ɛho na ɛnneɛma baako mmienu mmiɛnsa yɛ didi so yi ɛno nti na wɔtwe ne ho ade afiri hɔ deɛ di kan ɛne sɛ wɔhunu sɛ su ɛne ban anintra ɛntɔn suban bi ɛkɔ so yɛ akyerɛ sɛ kɔnkɔnsa bi nso ɛnam mu a ne nyinaa no ɛyɛ ade a ɛkɔ so ɛfa wɔne a wɔpɛ sɛ ohim frankaa no bi ɛho ne saa yɛ nti ɛwɔ so wɔhwɛ na wɔtwe wɔn ho ade firi ho ɛno yɛ deɛ di kan deɛ ɛtɔ so mmienu nso so a wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ wɔka ɛde ato dwa kyerɛ sɛ delegate ne bi ɛne yɛ ne wɔn su ɛne wɔn ban bi nso ne adeɛ no wɔtetetete na ɛyɛ adeɛ sɛ sikakyɛ bi ne adeɛ delegate ne bi afiri aseɛ yi a wɔhwiahwia na wɔyɛ pirido sɛ ɛbɛyɛ a wɔmanya sika deɛ firi wɔne wɔpɛ sɛ ohim frankaa ɛde ma amanyɔkuo no hɔ na saa yɛ nti ɔno nso so wate na ɔno abrɔnyɛ no wɔntena hɔ ama saa abatoɔ yi special delegate congress yi wɔmfa ne ho nkɔhyɛ mu deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ a wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ wɔgye to mu baabi a ɛnyɛ yie ɛfiri sɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛteɛ no nnipa yi a wɔgyina ahwɛ sɛ wɔbɛhim frankaa deɛ ma NPP amanyɔkuo no obiara wɔpɛpa obiara nan so bɛhwɛ no na wɔyɛ ne ti na wɔka nsɛm wei wɔyɛ ne ti na wɔka nsɛm wei nsɛm no ɛyɛ nsɛm bebree yɛ akyerɛ sɛ wɔgye to mu baabiara no a nneɛma bi wɔ hɔ no mu a ɛfɔrefɔre saa nsɛm no ho a wɔgye to mu baabiara ɛnyɛ adeɛ sɛ bɛyɛ yie nti wɔno no sɛ bɛyɛ amanyɔkuo no so ɛkyɛ wɔdasani biara ne nti no wɔhwɛ na wɔtwe ne ho ade afiri ho wei ɛyɛ nsɛm a Kwame Bafo ɔbɔnomrane abrɔnyɛ bono mantamu dwamtrani ɛde ma NPP amanyɔkuo no wɔde ato dwa yɛkɔ yɛ anim ɛwɔ nsɛm foforɔ emu ewiase ɛba yɛ sɛ onyame yɛ wadom na wɔn nsa ka bi a na watene wɔn nsa ma ebi nka wɔ bi a ohia mmoa ɛfiri sɛ wiase ɛba yɛ nsa kɔ ɛna nsa aba na ano ada bra na Yesu Kristo ne nasuafoɔ ne nam no na wɔka nsɛm bi de kyerɛ wɔn sɛ bra na me da fiase no mo amehwɛ me ɛbra na ɛkɔm de me no mama me aduane ani na sabi na me da adagya nso obi ani hɔ a empo wɔde ne ntoma sini kura ɛbɛkata me ho ɛno aka ho bi ama Susanna Wesley Missing auxiliary ɛna waka wɔn ho na wakɔyɛ ayɛ ɛde ama Life Community Special Vocation School na no ɛna bra wɔde ayɛ no ɛkɔyɛ no mpanimfoɔ pii ɛde nsɛm ato dwa na okopie mu ɛwɔ Christ anasa King Methodist Church ya no ɛwɔ Asokwa ɛnema pii ya wɔde kɔyɛ no na ɛnyɛ nneɛma ketewa koraa ɛbra dwumadie no ɛkɔ soɔ no na nsɛmtwerɛfoɔ ɛwɔ aseɛ nsɛmtwerɛfoɔ asɛm wɔn ka ɛkyerɛ sɛ amo ahodoɔ saa nso so ana anwa ɛne gare
wokɔ agya bia de wode bɛyɛ wo ho yie ɛne akande ne nneɛma bia ɛbɛtumi ahwɛ aboa ma nneɛma nyinaa nso atumi akɔsoɔ na ɛberɛ a ayɛ no ɛkɔsoɔ saa no ɛna mpanifoɔ ne adesuafoɔ yɛ wɔ sukum hɔ no ɛtrɛ sɛ yee wɔ nipa yɛ adeɛ a wɔsɛ ayɛyie na saa suku yi ɛyɛ adeɛ sɛ ɛberɛ adeɛ no kɔɔyɛ no na kyerɛ sɛ ani fɛ mpo ɛne sedeɛ ɛna sɛ ɔmo aforo mu ma na ɛberɛ na nsɛm ɛkɔsoɔ no very reverend Dr. Ebenezer Edu Ampon wɔno ɛna na wɔne nsamtwerɛfoɔ ɛkasa ne nsɛm a wɔde ma nsamtwerɛfoɔ no yɛntie bi Akenya yen Christ the King Methodist asafewo asukwa ama yaba sefi ene se ebitum se Christopher ye juma no titru no o se ye danadi ma amansan ehu Christo ne do na o James chapter 1 verse 27 o ka sembi ye wo de fire ho na 27 which is the last verse of chapter 1 I say Unyame Sompa pa and honestly about dream yanka hiafo ene the biafo and the omo sabe omo akem e was atibia omo na wo say ye chom Kristo ne do wa Yesu Kristo ba en sa no be hwimana esuma wo ho no na eyim sabe o yare a esekonda wo na chi o yare a emma bedwam enso na obi ani ho tena ni hwe wo no so Yesu bae no he welcome the widows, he welcome the women, he welcome the lepers ayina enim say sabe odin sakra ka kwatani na Jewfo no gidi say yare sign je ya okra say do ko baby to say samre de wo friends say we nya chicken pox uze baby aye de no koto isolation ward yom de yom kogu ward chiko obi anwe o bi ti bible no me ati aso nyame sompa ne say be hwehwe saafo na ya kire Kristo do eno ti na nde Susanna Wesley Missions Auxiliary ene the youth fellowship ya wo Christ the King asqua omo yeso omo ba bi gidi se hia se bia me di akire na ya de show mun crime na mo hu se mapa e na o masum enti eno nti na anope se hu se me ne mu nyina ba ye nkran hye kese pa anope abusia na wo wie ye no na president de masa ekuyi owura yere budget adubofo ono so de nsam kakra e man nsam trofo ye femi eto self me assistant head mistress of Life Community Special Educational School domestic this morning make us say me ni age say Methodist for omo aba abe adoyese maye the challenges the challenges big challenges ni and I have say vocational school ye here mo bebre ye materials aye di church or mo ade ye yes an juma wa ha ye busy ye legal ye tester and ye agric so enti imagine sa akonya so na ma asre say obi wo bibi say o di beba on fambra has a Life Community or kote de duako take echi enti una meka edamase ye femi eto abusia we eye opania oja ono soso ejira mu a ede ma ekuyi oru ayere budget adubofo ne nsam ya wode atodwa eno no ewiase ba ye se onyame ye wadom na wonsa ka bia na watene wonsa ma ebinka obi a ohia emoa ne nyina no ene se wode atodwa etere se wode eni edene eni ensiyo ene akokuduro ayi adwuma wobetimi aye bibia ya wo pese wo ye wasase so na eno na wode atodwa very reverend Ajay Crota wono ukọ Ebenezer Methodist Church ya ewo pankrono a wono na yeso pani ya woda no wode afutuo ama wiase nyina ene Ghana force ewiase sa wo pese wuduru botaye no ho wo pese wuduru wani so ade hunu no adwene nyansa ne so ahu bia Nyankopon de ma wo no sa wo pese wuduru ho a adwuma bi wo ho a wo sa wo ye
na ne ebra na dwumadie ekoso no wosom ekoso no na yenua be ma amankwa ewo ho abeka mensa ewo fie ha yenkɔ na yentie ebra na sofo pani de nsɛm no tudwa no nsɛm a amankwa aboabo no a wɔde abeda amankwa ma dwene te sɛn nyame adom bibia bɔkɔ na so ɛ nyame adom na ebra very reverend AJ Crota wɔde nsɛm tudwa no na wɔsesɛn ɛnokrɛ ɛnɛ very reverend AJ Crota wɔyɛ society pastor anasa osofo wo Ebenezer Methodist Church Pankrono circuit ono na ene wodi esom no anima o preach ye ema nyame asem na asem ni na me bono tofa se wo ye nipa na wosi so na wo botaye bi se opese ukoduru hono ma enhwe de obi eye esanse betima ba se akwanya bebrebe ba unwa bi beta wo ye me gina Joseph abra wonya daye eyi kire ne maame ne nuam se we ni no opese wo ye oso daye na wo ye panyini ewo ne nuam ne anim no eba sa na ma ne nuam fa adwen se omo befa kwan bi so se na bia na nduzade hunu anase ne daye so a oso ye no emmam nti no omo fa kwan bi so se ko mu kokun na mum ema Benjamin ka se da bi yenko ne yenko ton ma Misrimfo se na be ya obekwanto mo ba firo mo beka che o maja se Joseph omde ne koye no wawu wa mabiem abobi achina we na mum na se o maton no e de na ma Misrimfo na ekoye no so Nyankopon ye na dom e ma ne timi konya nyame ani ma dom e ma Pharaoh ane empanifo no mo Misrim na se Israel ayi hono mo Egypt hono mo no okoda afiase do nanso Nyankopon ka se obehira wa emfa ho ne ba bia owo obehira so e ma no e be ye panyin pa na so be ye prime minister ke na ke be ka so be ye minister of food and agriculture e ma ekom kese esiye na ekom siye no e ba se Joseph ninuamo eba na ombepa aduane not knowing say omoba no na omunua na omoton no seka onko na ka wonko se na be ya ne botaya na se and this ade hunu na esina ne so no emmemu no na ono na aba be panipa woda sa aduane no ano in that moment no mokoye no na chese Joseph na omoton no a Nyankopon ankunu na aba be panipa eda no e bai wendi na wo mo ka se ewo mu se adwene we na mususu ma me de na nso Nyankopon adumunti me free e hono mo aba be panipa ewo sa ahanu ma yesa mo baba be je aduane no entini na o ka se utu ana mo bi oha obeba de amane beba de as a youth as a nipa wo asase su ya de emfa no oha ne amane a wonamu ayesa oyire ho na opem ko anim se na be ya daachi bi no andisuade hunu a wo anase botaye esi wanu se opese obe panyipa bi daachi no obekoso akoso na wako se na be ya wandisuade hunu so ebetima ba we ni ensem a enne very reverend AJ Crota our society Reverend Emma Pankrono circuit especially Pankrono society Ebenezer Methodist Church Pankrono ene asem kakra ode man no eno no mo ene adwumaye nua bema na ya wamankwa na yatene nkan afei ball bo yipia no gusu ya ekoso abusua na anu ada na ye hyase na Chelsea the Blues ye de Liverpool ne di kan esi akansia na edikan ade ba ko ase ye share yipi na se e ya ye common wo Chelsea ball bokuo no ho ene se ye share ball na se pe na omodi kan hye yen ye share ball na se pe na omodi kan ahye yen enen so saa esan to aso na no da ne Liverpool ball ye no omo share na Azel de Sazi defender no bo free France memo ye ko fa ne free Monaco ba ye no wono na eteka no e de ma yen na nen so Chelsea fo ye dwa ye num na wotwe nyina yenim se etum na ye yie ye dwa ye num asre wo mo asra manfo se hey United nura omulusu ye Chelsea force ye nyayen sa na ye yes ye kotu mire no ye koy na wonyini pampansrada kire ben nanka ene eniema bebre ana egumire no so abusua wasam se mu nso mo na de ba de mu kira na semudi yes ye nkire na ye mpe no wase ne nemu bedi pasro na nyame ya adoma ye nya penalty ye nya ye nim sabia ye be se oh why Enzo Fernandez no akogina kire Abranti ye kwa fa ni free Benfica ba ye ball oni ball woko gina ho wa yire ne to gase wa yire ne to dankan pasom la kipa ni kudam ye ni so ate ye nwan na nka ye nhyɛ wo mo kwa na nka ye mfa nkyekere ye wire ye hu ya ne se Mauricio Pochettino a wono ye manager de ma Chelsea boboko no wo se wo ye nsakraye kwan na ode ne ba Moise Caicedo abusua EPA na se ye but Abranti Moise Caicedo no Chelsea for peno ye trainer no pa Moise Caicedo ye na nwumere Moise Caicedo ye de press ne ko omo so mo nye de bi aka ho ye de ko sa ye hu ya ne so head 25 jersey no a wo de abeginam kikiri se wo trainer na mu o se wo ko ki feto so ye dane o
penalty wabɛyɛ penalty ɔmbɔ ya pasoro abusua Chelsea yani so ate ya wan West Ham United David Moyes ene ne mranche Kate Zuma nom ane Antonio nom Emerson Palmieri nom ene Ward Prowse nom abusua ma ye hu adwuma nwumre dankenai o ma he ye miensa Sompa FM ma ye timu ba konti eno ano yapon enka ne bebre e sade msama wu abusua ya de besia Sompa TV so na hwe ye wote ye nka wo Sompa 93.1 FM e kumase eno achi Sompa 90.7 e wo bron apo ye fam omo so fa kase no bi Sompa 98.9 kwenya ko ne dom no so fa e wo sunyane ene ne mpotamu yemfa na asema owura Asante Yeboa Benedict ye adwuma na kama bo me chidom anwumere yi na ya wa mankwa na afa so no systematic ene Kelvin ene Sompa didie mu nyina boa me a mede kase no ebrewo ya fra me nana kwabena kese odomfo ya adomo a ye besa na dinhia mu biom eda wase am wadwo anwumere yi